yɛdene ɛyɛ futusam ɛne yɛde ɛbɛdan wɔ ɛnti yɛde ɛtwɔtwɔbrɔ ne ani ntini ɛbi abrabɔ no ɔno mo brɛyɛ na Nyankopɔn sɛdeɛ wahyɛ yɛn bɔ ɛsɛ wɔboa deɛ wɔboa ne ho enti wɔn mo boa wɔn mo Nyankopɔn do wɔto ne soɔ no wandi wɔ hwam nnɛ wɔn mo abɛyɛ adefoɔ no wɔn mo yɛ wo wɔn mo ɛde wɔn mo to amra dogodoko bi mo nanso mo de ne kakra akokɔ bɛnum suo ɛna wɔn timi foro yɛ yɛde wɔn mo ayɛ sisi dua de si wɔn na wɔn mo akɔma bra bɔ mo nsam de akyerɛ yɛ ne ɛkwan yɛ no mo fa so ɛna wɔn abɛdu baabi a wɔn aduru baabi a mo bɛ so wɔn koduro na wɔn ne yɛ na akyɛ wɔ Abrempong Anamom Tuo so ɛno no boa yɛn ama yɛ so yɛ boa yɛ ho sɛ yɛ kɔ a yɛnim nneɛma a wɔsi yɛ hia ebi obi wɔ hɔnom a na wɔde takuo ne sempoa ɔmaame ni bi ɔpapa ni bi ɔfa ni bi obiara ni bi wɔn na aboa no ɔka wɔn nko a sabi mpɛduasa ɔyɛ ankonam yɛbɛka sɛ sabio kafra kyɛ wadane agyanka ɛnso obi ɔne maame ne papa wɔ hɔnom o ai nanso so obi ni hɔ nti abrabɔ no ato ne nsansa ɛden sɛ ɛden papa ɛde dwumadie yɛde abɔ sɛ saafoɔ no ɛne yɛde dwumadie hyɛ wɔn mu ɛnkuran yɛatena ase saa berɛ yi yɛbɛsɔre nɔnkono ɛnti ɛyɛ no wahyɛ no nso ɛde ama me ɛnti ka kyerɛ wo nua no ma wo nua no so mfrɛ no nso ka kyerɛ ne nua no na wɔno nso ntoatoa so saa sɛ wadamfoɔ nso aka kyerɛ no na adamfoɔ ka kyerɛ adamfoɔ nua ka kyerɛ nua wɔfaase ka kyerɛ wɔfaase nana ka kyerɛ nananom ɛsɛ Abrempong Anamom Tuo no yɛatena ase na yɛtena ase so deɛ a wonim sɛ wɔyɛ dwumadie wobɔ wura mu apue mantam a wasom sɛ twitwe ɛwɔ soro da korokora mpo no amma pɛ na nkurɔfoɔ buroprom na ɔmototo aboɔ ba paake so ebi borome na ebi nso so mabɔ ato nkyɛn baabi koraa ɛgya nwumna yi ɛne yɛnyɛ adwene korɔ yɛmfa akoma korɔ na yɛntie nsɛm na ɛba no ne yɛnto ho anammɔ mentie no kwa nsɛm no sanka bi a yɛpɛ sɛ yɛka yɛabrabɔ mu nsɛm saa kyerɛ wo kɛkɛ ɛdea o sika history deɛ kɔbia wɔ bi afia nomfoɔ yɛn nyinaa yɛwɔ history no bi ɛna wo kora mpo a woso wotie woso wɔ history no bi anka bɛtumi abɔ ɛti kanoa sɛ kɛde waba na kagya ko wabɛka history no bi ade akyerɛ yɛn saa so na kamea ka mbɛtra no ma ne nea kamea agya me so maka mabrabɔ no mu nsɛm no bi a na kɛko yɛ bi dabi na mmom yɛpɛ sɛ wotie na wotu ho anammɔn odaakye sɛdeɛ bɛboa wo na akɔ n'anim anwummerɛ yi yɛmfa asedakasia ɛmfa ma ODI Electronics na daroma ɛna yɛde Abrempong Anamom Tuo bɛsom wɔ efiada anwummerɛ bi a wɔtontɔn TV o ɔde ɛyɛ fridge ne bi nso aba deep freezer ne bi ka ho gas cooker nie blender wɔ hɔ kettle wɔ hɔ washing machine ceiling fan standing fan iron heater ne nyinaa yɛ nneɛma a nipa wonya no wasetena mu sɛ nka wo ho a mobile phones nyinaa ka ho na wo ho yira wo asɛ wankasa abrabɔ no a wobaayɛ no nneɛma nhyɛ da sisi so mfa mmaa ho enti ODI Electronics mega just wɔdwene ho ɔdwene akyemafoɔ ho nti wakɔfa bi de aba sɛ wopɛ sɛ ɔne ne di dwa a mɛha ho nkɔ krapuri matam ne asatematam bia mu asantuadeɛ nda bia mɛka mɛsɛ akɔ soro obia nya n'adwe so ɔbɛte so sɛ ɔse mebɔ kɔbusa senior ɛyɛ presidential advisor wɔka na sɛ a wɔse frank na ɛnyɛ adwe sɛ ɛbɛte so nti wohwɛ na wohyɛ no wontumi ɛntɔ frank no bia na ɔpakɛse baabi na wokɔ w'anim ɛndeɛ just by the way ɛbɛfa mu kɛkɛ mede ka asɛm na de akyerɛ onyamanyɔsɛm na mebɛyɛ enti santuadeɛ no gu so akɔ soro nti mu a moyɛ adwadifoɔ no a modi ɛyɛ nneɔma mbobɔɔ so no nyinaa ho dwa no ODI Electronics sɛ waba wɔde bi bɛbrɛ wo na wanso watɔn na ne boɔ no afo paa wɔno no tu no adefoɔ boɔ na ɔso da bɛgye atufoɔ boɔ na ɔso watɔn na ɔso anya so mfasoɔ sɛ ekome baako na wo pepa nso a ne nyinaa no ɔyɛ krado so obɛnya bi ɛde ama wo ɛboɔ no da fam tom na wese ɔsɛ mu akɔyɛ mu atua no kakra ei papa itiri mo mmerɛ ei ODI Electronics ɛno akyi no ɔsɛ mɛsa nka gyerɛ sɛ ebia na wohwɛ wɔ Facebook live ɛna YouTube live wotie mu a nkanafmonline.com and all social media platforms no wotie mu hɔ noma ebia obi a wɔna kwan wo a wɔsɛ mɛ ha ho wodi ade nya so ɔbɛfrɛ na di nkɔmmɔ ɛkɔmmɔ ne si people pɛ wɔde nneɛma no bɛbrɛ o
ODI and Ahinkai 93.3 FM, the best in the East. One butu dan kro emwa ewo atem aboabo. Ani die no obo kwa so fra ODI na ne nkasa mame 0550 900 600 0550 900 600 Anna 0546 557 175 0546 557 175 ODI Electronics was a silly wa they don't manage na border form and yadro madimba if you want so anyumrei yatras ye na kana channel so sound community ya part 1 part 2 Adwenpa Hene Kofi MENSAH Adwenpa papa na papa endi wani kan meme trem ofia no ma na ja matoatoa eye nneoma no na madafa dwumadie no na makusa no se wanwo ai ti sa bode no watoto awie no na ododo na adwo no se wanwu na fe aduwie a ne die na ne ebedie ne akyeche etimi me trem ofia no ma me akuafra kuma studios na afe ne awie akomatotwea na nkasa no opemu no okukuseku wode no the only international killer abubonia odi ahenkan kwame yaboa atimkwana na awonu bremu na wadi na adwakase no na afen komatotwe no de atoso e de amawo e de said dadan ya no ko social media no so Facebook live enjanimu kata nso ye ahenkan 93.3 FM oduru wonu ma mo waya de wa ba unim de pesa wo ye ubo se secure bottom no ubo se se na maye mesa wa no mu hu wa eni secure ubo se da ho no sa bi da ho fa sa boso kire se wa like dwumadie no ampa woni dwumadie no ho owie a wada roma wo utrimo passam no comment bia wo bia no se musa bia pesa obusa bia no ewo enkomo na ebe koso no ho no na wo de ato comment section ho bo se asion so comment na wa drop ho meba na mabekenkan enso e de amount eni de no obu akwa so bo se aro bi da ho sa aro no wo don sa boso a chese o hye enti wo hye nso na amanfo so ayedai anya bi enso ahwe na atimi enso abo groups e wo Facebook nya atimi hye e de komu sa so na amfo nya betimi ahye e de ama wo ne mo YouTube yedam eno so ye ahenkan 93.3 FM udru YouTube abo sa atwere kokko bi wonom wo se subscribe ya na oso ababa ke abusu akono nti ano sa no ye dwumade bia ye di no fiduam ya no bia no free na kroi yedi dwumade bia de tum life house on sabetimi aka eye nkaibo no ewo ofidie no so na so watimi ababa hwe de etwaguo ewo fia no mo maro visa www.ankanfmonline.com so ye live enso ewo ho no mo unim twe ahoma mieni fagu wonom afama me ai ofranko ntabudi amba bebubo etwa fagu ma me sade unim no ebia no so a ye kodi nkomo yedi nkomo no awie pe meba na so wo me no abetwetwe nkomo ewo fia no de ato adwumadi no so ti twa fagu emom memfresi ei what you say mo edu anu afrem kase fra anu afre 0201 944 485 0201 944 485 eno aye Vodafone no ana mo so a mo pese ya mo frɛ wo MTN no so no eno so ye 0554 820 910 0554 820 910 we manya to boase na mabobɔ ne kama dia mawo saa so na mo pesa mo text messages no erfa SMS no so ye 0594 841 044 0594 841 044 ehuma mi ensan ene yedidi djuma emom sisi ade ye tiasim na yakwakodi enkomo no enso ede aba ene opanyini kase a owura odi ahenka kwame yaboa achimkwana no num bremu killer abobonua wone no ade ahyamu Abrempong Anamom Tuo so yi opanyini no wo bebre ka kire yene owura MICHEAL OSIE WUSO ene one no ade ahyamu no na
Opanyini no opanyini no wasembebre ka kire ye ne ai opanyini no eba no eye amamra mu a ye friend say law na say bi obi akwaje busia bi na busia na akwaje ye no ebia suka krabe ya no edi siwu bi aka ho ebia suka no wantimi antua peso ofa kwa bi so no chichi musa no oji usika ni nyina no opanyini de kodan na so ya obetimi adi hu dwuma de amaw anya no kwa o edanse hu dwuma de nso odi hu dwuma bi ena opanyini kura so eba na bambo nsem so a eno so wasa rediri mu anti owura eye Michael osai WUSO won nsem bebre ka kire ye oni owura odi anka kwa me yebo na de ahyemu ye kọ na yete asim ye ba beto aso e wo fia ha wana manu bisa kwa babuo entitie Abrempong Anamom Tuo yo dwumadia ye dia ba ahenkan 93.3 FM so efia da bia anwure no so kwesi no moche odi ahenkan kwa me yeboa ani nfati turupa kase a wo mo ye bi papa gidi abaye titu Abrempong na Tiel ba cheche komo ebi ti sempelifo a o ma beti o man so pen na se bedafo akuafo ensentrafo akese asofo ma gidi no abeti chimpomo Abrempong Anamom Tuo ebe se mebru kra se mebru de se dachi o beti nya yakese abaye Abrempong enti saneso eya henkan 93.3 FM so efia da bia ni no so kosi no moche odi anka kwa me yeboa akwada yeso wo hu ne sa wo nti wani mpelifo to nsa die no wano what's name Abrempong Anamom Tuo ye na sa dwuma je su be se mebru kra se mebru de so woni wo mo bra papa na dachi wo be ye nipa kase wo be ba ye Abrempong kai eya ahenkan 93.3 FM so efia da bia anwura no so ko si anwura no wochi adisuna mai mama kwa ba de ban kan 93.3 FM so you be able to be say Abrempong Anamom Tuo each and every Friday you can be what you wanna be if you say and you know and you want them more na me who say you know and you want them more me who say you know and you want them more me who say you know money more me who say and you ana sada bia ya mekaniza ye mfidie ene ye de ye adwuma jeduru ba bia bonsa mfidie no if you are fine, we trust our technicians, and very soon, no, I'm back get things back. Na afeni asatu aso de mamo. Also, ya fam. Eti omo kika no mesi ni na omo I get things back. Na afeni asatu aso de mamo. Enti udi onim. Nsam kakra ni ava mo boy ho ye tanyum no nsam kakra na nyum no kwa akura se ya futu nsam mu o nyum na agasa no e kan nsam bebre yafo ba wadane adefo etimi ba ya kika ni o masiani sadia me ka kira won ya kika ni o masiani na ya sa to so e de amamo e wo video mi ahenkan 93.3 FM Abrempong Anamom Tuo so na opanyini we na oba be kasa no me ka me kira wo men kasa sabi enwamanum opanyini no metie kakra bi na kakra bi samposhi bi a metie ye no ese wani se okakire se wantie bi abaye ho nne sanso opanyini nsem a ne waka no onse empeve no madi nkomo ni nyina no ensem bi wono mo kasa ya mo fra ne ntoma kakra so won mo se nya nsem bi ana ye ka no obedwam ni ade bato opanyini we no se enya panyini we na ye na ade ne nya wasisu pan no abu mu gyan nam si papa idie anya gronti no said me kan ye no enche ye beti asim ti wo de ti enwum kakra bi mame na member sisi a
be a new Shira, Shira no Yanasa, so I be a Bakuaka, a young modern one. And no one ever to me. I done it won't know me. I was a Shira, oh, modern one. If you work so hard in it, you can be what you wanna be. If you say in your draw, and you're modern one. If you work so hard in it, you can be what you wanna be. If you say in your draw, and you're modern one. Now me who say in your draw, and you're modern one. Me who say in your draw, and you're modern one. Enti said ya kachira wano. Say me kachira say yeah ni anumu no. We trust our guys. Fantastic job. Yeah we enti ye tiesim yanko na ye ba ya babedi enkomo no e wo fianum atwaso.
abɛhyɛ mɛbunu kura hyɛ mɛbunu den sɛ daakye obetumi ayɛ kɛseɛ abɛyɛ abrempɔn ɛnti hyɛ ne nso ɛyɛ ahenkan 93.3 FM so efiada bia nwumra no so kosi no nwɔtwe odi ahenkan kwame yɛboa akwada yesu a wahunu ne nsa hohoro nti wɔne mpanimfoɔ to nsa didie no wɔno no wɔtena dwam Abrempong Anamom Tuo yɛnam saa dwumadie so bɛhyɛ mɛbunu kura hyɛ mɛbunu den sɛ wɔnyere wɔn ho wɔn bra papa na daakye wɔbɛyɛ nipa kɛseɛ wɔbɛba abɛyɛ abrempɔn kai ɛyɛ ahenkan 93.3 FM so efiada bia anwumra no so kosi anwumra no nwɔtwe adishima mai mama kwaba de ba ahenkan 93.3 FM so Jumedi ayato di say Abrempong Anamom Tuo each and every Friday 7 p.m. to 8 p.m. to 9 p.m. Na se no so ekopme numre no kono ene di jumedi ebremu Abrempong Anamom Tuo jumedi a ye bopin mpenfo ma bo bredu baby na abenhwe so de e de amama ba wane mrante mi kire mabunu no se de be ya omosomodache enye kwa. We are using this platform see the best transform in nipa brabo no medie ewo asetenem ente na nyankopon ya doma yensaka achenkwana na baako ewo ye fidie so idi ni owura Michael WUSO ene ya ba pie papa ya me de me ofa ntima mu tire nse mu papa ena mu tubu aye mu tipente mu nua mo ebunso ye mu nana tie nimre ne bebo nkomo na ya hwe na brabo mu nsem ene de me nu no betime hwe ne ho a da che yenso ya brabo betima kwenim ejawadaro mai mo akwaba ye wura na wapo mu yesu adaro ma ne mo pa bonti eda yesu ase obi ka se Mr. Michael WUSO a onene hwan we nipa ben otesen Michael WUSO ye we hiani babia we hiani babia na sababu eti nye enyafo tena bia ne ha ye mere okay we hiani babia etiti na kura bi ase sabi wo bank na kura na danfo bia da woro ma ko ntimi bank na ekura ben ase na etete no etiti mi wo kura bia ase senchi Ashanti region okay timi free woni ya de be ba me ma me ho e wo kede achim kede to ma me free achim kede me free kede na papa free wodan to yo dani but enkra ha na ote okay ye to antepesi hu onipa bane no pesu awe adi OSIE ohiani bai ana wade abrabo yi wade beda nkran madam fu bia da roma into ko school me ko school onwe number 2 onwe number 2 and who feel crash ampa onwe number 2 na be ko school onwe no asantimantem okay yi kontas area hona me wo fada roma me ko school tikade de wan ko school okra David tikade oba ma me hono be yeden me ba ha be sra mo na se dru hono mo a da ye ba ye di amanfo ti amanfo ye galamse ni ade se de be benya top enti wa galamse pe aye bi pe okay enti de oye no kade na kwatia ne bo bia pe mo kusi ho line no aye ni na mu na di amanfo ti pe mu ye di o mo ti da ora pepem awonye ne ba bi ko e me fa ne crazy ke kai say oto form kra me na me koye MC ma abusia na usu unchi su fi odan achemda kotokuma hin kura achemda nti odan ni mo kakra minim ho pa o papa na ma me ni fi odan papa ni fi odan okay papa ni fi odan na me sa story ni say me papa Asantini okay nti ye wo me maame wo Ashanti region ena me maame ekosku ena me papa no obedi teacher e wa Ashanti region to ba ro ne me maame ebenyin seye ena enu saa tete sikafo kakra me maame papa na bibi kakra wo ne nsem okay o tata me papa na me papa ne edwane unfortunate okotre kai mo wo kono okonya aka accident na papa wu I was only 7 years tise metiwasi a o maame teacher ni na papa na teacher ni me papa na teacher ni ena oba asantemem to be sure o maame na nyinsen ko piem ena o maame papa bibi kakra ni semo nana eye se wo tata o papa aduane akoni nchi ena punai tina wanya mfe be sen ata me nya 7 years me kura me ni na better story no o de akaw ya kafra ya mi ni no kura mi ni no 7 years me ya kura kiti kafra
Yo, inti ebani sign the wetima rise do this level here. And ye flow Abrempong Ahenkan 93.3 FM. Yaba on now to say, you be sure dear free ho, na mebrun see dear boy bra. Wodi ene mebun ene a be wiase no. Ade ba kompese wo mo de hye wo mo tirim pa ne se metimi aye. Metimi aye. Babunu bi anka nche no se betimi aye. Metimi aye. E den no betimi aye. Metimi aye, we said there wa brabo. You must create a future for yourself. Madam for enemy bar circle no. Who free na bar circle? Madam for sa akode kuma se ameko run about ho. Ho na me call madam for ho. Ho no free one dey say da wo pan me kaka na me call na ho. You go me go man say chale me yankran me ko no se me ko ampese me ko ankran. No say o papa ye kuku epon kuku. Kuku crash for Libya. Was it yeah, me papa obu ko akere kuku no ko wies kan ye dey dane wo man ye dey dane. Se na adwen bone. Ori ebi okokro ma na sakwede ko wies kan dey pa ye dey tisi so. Madam for the friend sakwede. No ko wi ani papa kuku crash sika. Amanfo aboka. Ade pa ne klan. Ani ye dey buy. Ya buy me second arms hotel na wo ho no. Ni ho na top be ho na me da. Na wo da bontin. Me da bontin. Na se me ni mo bia. Anti de me answer me start shine. Na me start here. Mr. Mibu service kana wadamfo no wi asa akwade awia ne papa de man. Na eske mood. Oh there be. So what no you play wo ko fa wo suro. Sika de be bank nine. You just a lorry fair. Lorry fair. Aye de wiem ye. Lorry fair na wo ti ko wi eska. Okay, it's you. Na ye di be dru enknai. Ye be dru ye sika no. Asa. Sika kira kai ho. Ani eto sika ye di wi a ye be de. Na psali ye mo bo shan. Ye ko to. Polish. Any brush no we are starting. Na mo bo champagne na. Ya bi eh. Ta to de din. Ato de din. Okay. Nti wo so pe bibi e wa nya bibi anya e ko mba du be. Ma na wo ko ni ma no ni papa wa. Nti ye ko ans hotel ho. E ko ya san ya anya ba business na ho. Nti ro wa fo na wo ho no. Wo mo ye night. Wo fa driver ni na danfo a. Na do su san ye no. Na wo tai na de agu no butu. Onya drop pen no ko ja no. Onya drop pen utini tike mo na wa don so. Nti na so baby ho fa lo ma na ba. Ti ma me no e do hwe me a o so pe masem. Ti wa no frame no se ade na me ba. Na ma betina baby ko mu. Nti ma ante. Se me ko school. En so me ni obi obeboa me. Oh. No se sa. Ani e na da na mti ya na me da no se. So ba se me wie adwuma bra beboa me. Na en pepa wo wi otime da ha no pa ye beba. Ti sa to ba ho ena me sori a me ko tinye me shine wi a na ma me dro mi na ma bo no ba me aduane adi ba me ko ya ibani ena enamua ena edi white no mo ba bedi di wo ho edi white so pa ko na de na ko no condition na ma me se Edi white no no ye hwan. na edi white na ofuri kuna tipo lane no o me start Second tipo lane. ona na yi wo ho first o mo ye musicians ni wo o mo champa wa wo mo ye o mo kobo chiri ba business Ese mo yen ya penso sa akode mo no. exactly oh oni dan for domino no and edi white farming and what they call enough condition am koy o mo house boy Nti from Choba ho no. Na Edi white fa say ko ne fi ko bobo no. Ko prepare no CC ho. Okay. here be flat na me kotena ho ja Why house boy pen? my house boy ni na Saturday se me nya ho a na me customers bi a me shan wo mo paboa na ma rush na ma koye eti ono regenfi ata Kennedy pa Thomas Ya pa Thomas. pa Thomas no mo nyina ya damfo Kofi Badu no mo na di Kofi Badu ko kuma pen na me wo ono ko ma kuma pen Royals ma Video City ni nyina na me no mo na tie As house boy. Okay. But Thomas say wa hwe me abre Nyankopon hira no papa no wo ye ni papa. Ya yo fa pa Thomas. Aduntuni papa. Na won kan. So wa hwe me abre. Ena ye ni na mu ena mse no me tukwan. House boy no be tukwan. Me tukwan. Na we house boy na otifio no unya kwan ko school kakra. Ta me nya kwan ko school. Tina wo de osum na wo so. Me som na me pesca. Wo mu tia me ka.
I'm scanner to because if you are not Thomas or better, you are not meet me. Amame. But small day, woman, you know, and you me pa. I don't phone out what tobacco in channel. Some of you are on no, you should be ye pa. Patron, you should be ye pa. And I can't get up. The home Madame was over Collegos, and to tell me Collegos. Because I was kind of say, my son was get a clear was it any uncle? No mind, so pa any Lagos. That time you're a small boy. They make coy. Now, me or shady person. Me call ya. When they call baby, and the actually, and I'm saying, that they make a construction. Construction Lagos. Maybe I make a two, no, we say make a top. We are construction, some got bread, any beans, and in a day of maybe a pan. There'll be a bit now watch it. We can't have a say, small boy. Now we are there, and I'm so we yet construction. What's me power? Construction my yet. No, baby. Papa, baby. Hey, we're going to answer Lagos. What's my construction, my yet? Company, we may brand no, what's your pen? Me see a papa named that. A dandy became was Shannon. We call Lagos not the free day, no. Hey, Anna was me brand administrative manager. Remember for company home. Now, Papa no saw me, so I know the company home. Because what's the number of money we paid down? So they go to we and get you out. Picking one. I saw the family. No point was a person family. Now, minute now. Family to a panning check, company of any capaco. The general packaging, the general cartons and packaging company. Oh, that's okay. The Kai? Capaco. And now, the Korea Jumo. The general said, Papa, near you to not remove Pemasam. And was not even who ye Juma. To me, ye Juma, be 2 years ago. And the mom was not any other to me. Now, we had Manawa, I give you to me so bet to our brothers of Lagos. My dream was going to be custom. See, Lagos, doing your conquest. Me, private lectures near the other. Also, my be my dream. To me, opportunity, names a bit me up, corner, which is a pa. I will change my best now copy. We call Germany first. Germany. Now, no money anything. Ah, kind of first, you will be a friend and say, hey, you could dear do. Because political asylum, if a match of no Granny, said a baby, baby Atna. Now I didn't know more, Madame Fubi. I mean, you know, near Holland. No catch you never found Holland. Holland only a paper man. From Germany, no to a Sukupimo Holland. To Holland, no, now Kunya, Unicata. You are penning what you ordered that one yet that time I'm the year. Year Juma Catrava. And I'm saying, na hang si no me ko Ghana na mako school when you bridge na ko no so sabe san we tia Ghana na ma ye dwuma be 3 years kan so be Ghana for school be some university wo Ghana na me buy na mako mature exam say na be am pass am ko university of Ghana business school ko business school here no am here me national service I started ko project that time I want to go national service here national service and I'm no MENSAH corporation. Mr. Ubisa no Tidi wow. I'm my duty. The tea we have catched me myself, me are for I'm your professor. Because we all has but to take a month for Odi. Also, we have also books on going to go. Yeah, me hope you are never my kind. I can kind. Okay, get it on your room. No, I want to be. Let me say, me kind my brand Tracy way. I said, "Dear, what more motivational? Now, me any power. Me share Bible na me kanya. The Bible na as a child. We should put it into practice." Tieva said, "The obe kind wa Bible mtro kunkum no. Na pese wo ye ne yehwe. Say no kra. Wo ye nso ane no kra. No kra. Okay. Because the bini me mami, every now me mami edinko. Me feel between me mami edinko. Me say me we so mami tiase. David. Kafra. Nti, when mami edinko no ka tell me say, ah. Na what dey na wiase wo ha ho so mami. One how mo. Want me amobra. Che ube wiase. Na one how ho a. Want me amobra. Bibia simple. Na of wusu.
Oh, how do you say enya de po? Yeah, how for how to know so. Yeah, or how they say we could do someone. No, how say? Or how say? You perceive you way. Okay. You near break. If we say David, uko Bible mo. David, yes, smart. Someone so could fee, papa, just if you don't call. On the man back on you. David, I'm friend. No, sir. What you will. Young Paul Spirit, David said, someone said, Obusas, just as a woman, or said, and just we would have been. You drink a baby papa be anymore. David got near William Horn. Send up one or got near William Monk was her. As a road to them, said the baby and a boy here in Kenya, but to me, after that, or repetition. But you're free to be self-education. And then David knew what you do. Self-education. So one gets a woman wanted to take. David to table of the man who happens on the Fatum. Now, of a time was you, or too tired. That was your simple. I will be answered. Be answered. No, no, when you ran a young one, you would an casa. So you ran and ran as woman to me. What you want? And now, the story I am a Denison. What you want? Abua Jata. No, but see Papa guy in the back. The next time was Sabbath back was and Fabian Metina. Let there be a table sim way back. Now, what did I call? Oh, say you baby. Said you buy up the tiny baby to me city fire. And then the tight one. So when you dream be, when you meet me, you soon be. And the two and a mom. And now, Osia, the tie. Or Bible can they have, and in the tie. The tie was seeing. And I did David about when you saw fee. Once and cool. Once and cool. Or you saw no one for baby. When anyone saw David in quantity power to me, boss and cool, one in a call. Self-education. That's and cool now. No war born. No, be that you self-education is been on. And I was two of them on a time and was sure to trap. These are some work for baby. If we were here so long as when you better idea, women are great warriors. Sure. But the blue baby, no, we will be manako. Goliath to team one and men in a share and passing. David in a solid call here so said, South Philippine way, make the so we are bofra. What do you mean? Wọ́n dé ọ̀yọ́ kòfó ọ̀sẹ̀ asafurade a wọ́n mi firi ẹ̀jata ẹ̀bẹ̀kí ní àmì wọ́n mi mímí kúmọ̀ ẹ̀jata náà ọ̀bẹ mi firi ẹ̀yọ́ àmì bẹ́ẹ̀ kúmọ̀ ẹ̀yọ́ ẹ̀ṣẹ́ nàta ni wọ́n wúrọ̀ tó wù ọ̀sẹ̀ ọ̀bẹ kúmọ̀ táì náà wọ́n di tìwúrọ̀ mu tó twitwira no ẹ̀yọ́ ọ̀bẹ kúmọ̀ ẹ̀yọ́ papa ẹ̀dẹ̀ máa no wọ́n mú àná ẹ̀sùn ayẹ ẹ̀ntì wọ́n ti wí ase a na wọ́n sùn David is famous on only two fronts. Only two boss and coma and so one so David the Bible where yet most important a year what we have David tied to Goliath. Tie no man tomano. No papa tomano. Two years here now was wap or tie. No wap or bo. I would be Goliath, what be famous. We de Casabu, so Casa Branch and Ababawa Wutia and Kind 93.3 FM on Abrempong Anamom Tuo and penny tie on penny bois. What would be so we chili ma as some potting ben up as all catch them nanti or day baby. I said, no one said, we are brandy, and you would yana emarry. And brandy, one sorry, oh, yeah, my really gone, my real gimpanak certification. Who did now? We soon really go, we soon you again, so near you, my young wrong, mobile, what could you put Odi said, Brodo Kura started baby. Brodo Tukura. Ye baby. Na nem rante ni mama wano. Omo pe white collar job. O person was sorry ya. Na what office? Say the what office here about nchen. Na odi say wo ni bra ma bre. Why house boys na be shine again. My house boy my shine. Me ferry. E we page do nyina won ferry. Say who kai watia. And a man who took call him. Obo he David. One Italian or the same baby. Sahoma so bad one of shut and what pay.
me matade a me free akurase bae e besi ne e wo me bag e rubber bag se me bag matade a me free akurase bae free the bank 35 years ago that's what I want my bag. Maybe I am the way and me share rubber bag and me see me share rubber too. I share rubber bag. I've been on your theatre, dear Sabu Free Class Bank. I had 35 years ago. Would that keep us at them? May Kai David story. Several run at Tadia say, baby, now who must work any more. Now I crochet. To be tea or dark a day aquatia, a visa. A pomo ho baby wine kind of from Swa. Now the David story I was 1 penny ball, 1 penny tire. As some me person with sinipin, Nyanga than Pominanti, I say, on pub warning, on Vanco Bobby another thing. What do you put on the amount? Okay. My baby, we see the greatest asset God has given human being is the mind. A dear Sumbo, Yanko, the many padders and Adwen. The mind is faster than the eye. Adweno, quantum chi when you say when you go young. Kwabenso. Odi atias is here. Say ya ni hu. Yeah. Meba. No correct. Metim de meni ma adwene picture e dan bia mpese bi si water prade. Ah ni hu but ma adwene a picture. Matiase. So atiase. Matiase. Anti adwene nya media ma no. E de wo de ma sa be ye den. Nyankopon aka. O se ebra na osikani betu kwan no. Na wo di pamiensa. Oma baako mpendwan no baako mienu baako so baako according to their ability eti die nyame dia mame no e die de betim dia ye yakoko ama o seed e wo se wo identify o seed na wo de chef form na wo de nsuo gusu de fifi de so abama enen na emebu wo mo hunu me tu kwa ya me ba me ni na mu krom hanom e be ses mo na manfo osere me o we so ya boga u fabric ba na won nam meni nam babu so min sia enkran ha me foforo trotro no park private car sio man fa private car ma o di bibi kwa broche mi wo mi me sa course kan wa mi sika nyina no me ma bi school account na da Barclays bank na mi sika me ya duma na atu ti me ba no me ntade am de ba ye ma fa bibi ama kan da ho eh sana madwin bibi sa ansa na me sa pese bi ye bibi product bi ni fi a wotum ofe we let me turn dem tim ba me turn de wotum ba we otoy kuma ti de me turn na de ye bibi higher office ye fi kese so otoy kuma de nko na me pass afi si na bli kuma so ba ko wo what as me ba ye na me nam kuma me kwa pandan me hwe kurum de bitimi aye be bo me ana mo fa no feasibility studies no to me and register construction company Heritage Interim Company Limited. They started construction. I know you're there. First, me first year demand was Sukura. Me ko to kui baro miensa. Na me to Wellington Bush. Na me to Silver ni na me fa boys e kan na. I know the construction. I na me first started. Into one them how you need. That time me say 20 million. Okay. Me year na me nyam fa so be 8 million. Na msa we isa man baako enu menya 50 million we menya sa kakran sa na company di go ya ne etwe te se odaya kesia kwa we kura nam so ne be kwa we fusia tan fa da makwa nyina me inti seed no na wo ka no se e wo se hu se nyame ama wo seed na wodua ne fifi no se me abranti a metie owura Michael se wusu e wa henkan FM so na brabo de mfa to mamia me de me hu seed ko a meyo a mitime dua na fifi na mate so aba na da kime so makasa matere emebunu ana nkirima se wo nye wadwe so be bibia hu de opese wo ye se wo nye wadwe so opese bibia hu de opese wo ye taja wa wadwe but one kase so wadwe se me pese ye bibi me pese ye bibia de opese wo ye nyango bo wi ase no apart from say yan kasa obi ba kasa kire no wan kasa ni paro kasa mayo se wo ya de a ade wo bitime wo se wo wa de a wo ya wan kasa wo se wani de ana so wo ya wo nim de wo ya wani de mi de mi nim de me ya manage eti ni padasini bia no nyame ma ma instinct wo mu ade wo ya la na me ka tell so wo se me
Bible my meaning Bible buka but me wo preach me a me mo wa kra because you can name me but what person unya makuma fanom fene fede fel no man no edamreku anasa shatawale edamreku ya sapon ya sapon de sama kan chere say me wunu amabo ma yi ase a sama be chi se no da bia me no fa wu abede no zo ama enti abrabona ye bon wo ye wadwe se wo be ye bibia wo be ye bibia ye but wo ye wadwe se wo pese wo be ye bibia wo nya hwe ye wo be nenam sa na ma san ba kwa da wo ye wo ko o secretary no or your Mrs. Tediba. We have food, and I didn't buy her. We get the money and you I'm trying to manage. Maybe 1 minute, I'm not better to offer about it. I'm the man again, officer. Then in a computer school, I want to say, go beside PMC. Or 5 PMC 3 years. And then we said, type women, we send me go home. We see a BB, can I so we need to make it was a net. So we be a IPMs in a one really running computer. Let's study we IPMs in a computer and a revenue. But and now, the public breed. Woman is on big deal of it. Nipa baby, no matter so big. And man, Shelly Maba on your woman is so now home. Or could have been new 3-4 years. We see you may be a few. Who near my baby? I saw some maybe no. Some maybe I would give up one bra. But one day, so I will be doing 2 days here. Try me over Bobano in a junction, huh? Oh, that's what the Adwenpa Hene Kofi. Oh, what in the typical example, I'm sorry. Past or software no at here, sorry, Ewa. Boys say, boys were no more, no boys in her own. I said, I'm like, what school died. Oh, why, sorry. Nyame someone kasano wo huye enti yan kwada ne bebre wo munye wo made so peso mo som wo ye wadwe so peso som no sie bibia wo benye bibia sia e betiro many madam for pastor here you find someone who knows how to play well na me ye business empowerment program wa ha man ko and we don't now find someone who knows how to play well there ball na say enya ball sabi pese me ye ready wo adwuma I was say me ko obi ti say odi ahenkan ho fi say wona akwadre odi ahenkan akwadre wo ready adwuma ah obetimi a kire me ye me ye beboa me I say odi ahenkan obi ye ready otima ko ye bi ye fashion your problem about ko Ghana ha no. That's true. On pese obesun obi on fiti ya we ye bi mi so ko ye bi oni nim die oni ko hwe enna ye memu ane maya no akasisem say bia wa pata de ba ko mi bi na wa gaga mofa oni ye gaga esakisem sabi wuti singing room manjua baby o sorry ya wa ko toka would what check India for any Lebanese who come hapa very well mako Iran sopen na me ko no over minjoano cars o me be family from hotels am de me business runs nyana enkete and we say ah na musica bebe mu ntumi to VAT bi na to hwe nye VAT asemu what you say Ghana ni the first priority in the sky was what talk akese so oba no say guy na eba guy ya woni 20,000 that bank. Would you know a guy? 1 day gentleman, 7 days poor. 1 day gentleman, 7 days poor. What you say? Matthias, maybe you have forbidden, but if you there, therefore say, one human resource many that when you are okay. One can't get in. India phobia big but more huge businesses. Yet the ecosystem a fair odi mama sample being able to ask American Ghana phobia opportunity or move chira combat Ghana. But ecosystem near Gentle or Munti or yet Juma when you're 30,000 over the Mikakoto car or Bagana be so. News on for coverage or we will be any competition with we are saying by you.
abrabona yeba no uni obi ani competition. Aje competition am no. Ya fra wodi ahenkan. Wusu afra wo ajabusu. Ajabusu. Eti competition be na me no. Say so obi on say me ya ga wonso wabo bread baby. Ana no de hia. Na eno e de ewewu mu. Say mo fo bonso o. Ye wo ye nyina hen de beko. Asase. Feet say de be see. 6 feet. Enti gaga no eno ekosi sen. Mama jojo. Gaga no go see he. Ahoma so ye me betwe card no so 2010. No card aha e de buha bebre no. Pick up we to car we go. The cars na san office ani mo nyina no edi wo. Na kwa dia media uko de keko se do moto ni nyina mo bi uko so he do o do but me kra no me boy ba ko na kan ya me first me fa ka medumo na ide na oba oh me fruit free ba no ba be si kwahyeman na me wo yeni ba me man to ka wo di na me ya wo me ka di bi fie ya wo me na ka go mfie me ma me tie na senya me hu mo bo with determination wa bobra wo ye CEO wo da dwuma kese ano na wo fruit ba dwuma na fruit ba emfa me do no ahengan 93.3 FM sema di no mehia already dindi Mr. Michael Osewusu me da me friend offer na offer sene me preko pesanse ne chief ya chim da ene achim kede na dwuma kese wo nkra kokon ene nanumre ye ne na hia ene ne bo na brabo nkomo sere bia wo abrantie babunu bia wo so wutie no bo hia bibi e de fi no asem ba ko me hia fi no se o se pa wo bo na pa wo tai eno nyense mo ne na okudie ne mum pe bibi a wo so pese otimi ye be wakonde a ne be bo ho ban ne watimi ama wonsa akowa no ena gaga se me ne obenten uye nyoma bi e bro wankasa wa ho den so titini nyina so na bebo over obi tie wa chemoda obi wa chemasane bata bi manso obi tie nka wa akwatia awisa asanteman ne ya chiase bi eni ne de kekeka ho sabe we live in a farming community said winchini kade no dan de wona kuayo aban shede mi adwuma bi kese afa nipa be 500 200,000 na said de tisa mabru na wupom ho no sa wonyo mu kasafa henkan fam so a utusu se dan eno so mdo mabra boya sabi ofa omusa be koma no no medi wa brabom odi sa wo twan aban a kombedi wa wubu oh Ghana ban oh odi Ghana ban he kromu a ndi se NPP de fo ni to wo so sa me kam wo biate e wo sanke ye fa dawo ni nam constitution ni nyo ni de nam kromu ye bo constitution ni nyo constitution mra no constitution mra na enyo wo mo de buya Ghana fo ni pa ka kra bi wo mo de buya yo na ke ye bo dawo ni nam ho dem no ya adwen sa ye tiwe enkwada gu ho ni pa gu ne ba mu ne adwuma odi Parliament will be at $100,000. Neighbor. Omo ko le control car. And that can be $28 million. Okay. Omo le control car. Aye. Akwade bi tikede onya 20,000 be yefu. Onye bi, okoma nke wonye bi. Da bi obi ama no. Obi ama no. The next house here wo ha ya brosan. Maame no wo me onu okuye me damfo pa. Tiniba boy. Owie winiba to oya me ba boy adam fo no oba fia oba no bizan say that was o ma me pensioner o papa so store e shi wo pompe ma ne boka ndio for person che say o passion say so bi o hihim na wo beti ma bo na wo bo ni para na ma hoto me dije pa so nim na onim no fa me ho je minim say oye nyame abode ye nyina yidi pa ba ko me say every day make someone happy. Every day you must make one person happy. Me yango poni aje. Me yango poni ja me meni aje. Aye wonya me duma. Okay. Fa bo wo bi. Abroji e wo no, e wo mo sori a. Onye sika disco. Aha. O mo ne wo mo ho no. Me to me bo ase a me tena ho. Se me ye kurase ni o me ye kurase ni. And then, 7 workers around. Never say 200 people crana, any packet. Young funny so maybe me workers. You may for show us here where you man. I had 200 no cry, any packet. That's what now cook a die. I may be a penny per 200. Now on crown penny per 200. And I said, and I make I can say, Bona, which I want my rough estimate cake. I buy, would you buy a chair?
Debbie, I'm catching them one. Ube combat you are Ube. I said, what the parliament, what they say. 100,000, and this is what Open guys won't pay. There will be a more. What you say, people, what guys won't pay? Obi one position, be a Ghana hand one will be opposition, or Ghana solution now, or true power pay. A Burana, a Papanism. Constitution, I make us a woman at a woman. What do you see? I would to win. Politician in your case, or what this is millions. The quite myself recognized be. Anamom Kofi. Who ya? One you will be able to control your mind. And the Grand Okan. And your society, no, your society, no. One more constitution, no, Miguel. Politicians, you pay what Ghana. Yes, a year 30 million. Article 71 office holders, almost 1 million. Almost 75% of Sky generating in Ghana. Or how much you made your son? A man of war. A man who has Article 71 office holders. MPs, name ministers, yes. Yeah, I can say. Into your Mabuno, Mranter Mabawan. Your bed day, Sebu, and I make an beat, say, I came from your Potamuha, or bedding in the near Dao, then the near Banhoso. No to an amount of women a D. Sans every information in our omni to be working a farming community. Well, I'm saying of our YB paying and a gun and Nicoya, your betcheno, since yes, you was saying so. And if you make a concession, now the amount foreigner, China, now or ye intimable in your day within our community, no one so many ye. Chat Medica said, Mabuno, we have a name to Abai. One. Abai won't create Duma. What's that say, Duma? I don't know my say Duma. Quabels mean tears offer. My name is Sample. Yet you come Hanum. And now 347 microfinance. I buy a good. Say, no one had the part. Only the permanent director and any other part. Chene. What is welcome? Anyway, what's Wakasem? Odi, Memsah, say a TA. My license, my company license. Apart from consortium company, case was on the Ministry of Interior. Said me deep one year. I young Timmy, company, no, Padan won't come. Debbie, Minimum needed a good money. I was saying you good when you could add it. You could add it, you good side, 347 microfinance, 53 fund management companies, 23 savings and loans companies. You're good in you're good, no, why not? Debbie almost has some no court. I got way. A bank of saying, we'll be able to tell what Yankee jailing the dada. We'll be able to pay my milk man some a good back. I could know you're jailing the dada. And a crate. And fear saying, why you didn't court? Court the Bimuko. A binom when you pass in a court. Yet one to fork a credit. One to form in a court. Microfinance, maybe so Bianco court. Into of an old cousin, I remember Bruno was example Kito we are. And Bruno, and who say, I buy it. And this is the Beko, and to Beko, Obia no Biaho. But you want to her. No one can say, Micha, my future, me was I saw her. Said me, dear Banchini, a Brocrana, a dog woman. What's starting now? Yeah, when you will blow that wow. Remember what you want, not be our old says, yeah, man, now Okoba, will be a few. But be sure when you said me, dear bro, one year craft, first one making me a chabruno, Namaton. And that will be a kuma, I'm an up wow. Okay. Now, if I could be an outcover, oh, me, be PBI, then away. Start to be, no, be more. A Jawusu, when you figure crab, maybe so, and Abrempong Anamom Tuo, so Cassane Passion, or the Cassane, a presume Memsah say, do you feel like, say, leadership, Africa and Ghana, a failing Mabunana? Oh, that's that Ghana there. I just say, you're paying for no, or more failing Mabunopa. I want WUSO. What WUSO? Shall we hear Juma? You must be a Juma yellow. Pada, you who move. The other can read your Sunni TV, Sunni woman canoe. You don't want to practice it. One year different thing altogether. Don't help the year Juma. One year, but straight for one more one is saying, I was so medicated to be on medicated too. Jerry was so medicated too. One more bar, one more young Abrana by a man. Like I said, the more power be said,
wo de wo de nipa wo ye adwuma na wo tweti adwuma on fa nipa ba kokora wo ye adwuma na wo ye de wo sika de bia tua ne ka no ono no ti krom ha no ono kasa te se de instead nipa ye wo ye adwuma yi se me cheche ne adwuma no koso a ye maburu be nsia wo adwuma mu ho se bia no obi kora wo yere wo ba e ba bo mo ono nwene sa e di empanifo ne de eni nyina free pani leadership odi ha ye wa bai se bibi ye wa na me fa se bibi ye wa I am responsible for it because I am me company has I am fear Messi. It is open what's now. I say penny trauma. It's a form for and I penny traffic man allowing a can. Any politics in tea. The panel would not what's now one yard no one unity. Of a Memsah say, Joki Kenyan. Hope and that's all. Oh, home member. And that's all. Hope. Quabens in Member that's one. And that's all I want to say. And classic and foundation show them make film. Number one. Number one. Two. You need penny beer. Penny beer will feel so ye be. Oh, mentor. You are very mentoring. So on church or more food to on guide do. Sir. The name ranking obey. I don't make us say. Okay, upeso kwa ni media. Upeso kwa ni mwa. Never want to say, God will continuously bless you if you humble yourself and praise Him. Unyame because we shall so bro once now she na unyamo. Exactly. Ti se wo kwehye pani bia se na wo som no na wo ye de fata ono so obeboa wo. School master bia a school boy before. So the machine crofo be brase. School master bia a school boy before. Okay, and Obia one fancy mu be leader, we leader papa. Obia one for the rudiments of leadership. Ya anti tew now be leader, we leader papa. Hey, one go chief kusie, one go bokoto, one yet ani ma no, and now we free class now ba. Now be leader. You who a come the entire crofo. Put to be me ya no. Because it come what debate. The entire wo amanfo ne say wo kai mmiri bia na wo so come wi wo. Come wi me. Odi say sabre crash what we bi no. Sa de ekekere no. Wo to na kana so no a. Fa de bonewu. Na de kakra to. Esa wa so ba se. So ba se. So ti say enti say wo ti ho no a. Sorry, na say bibi. Edumesua ene dume nkwada fra edumesua. It's another problem. Now I'm a couple of living gomo. I'm saying, what do you do? My pardon of Angola. What's the be unpaid when I'm saying, first, okay. Me now, papa, me, my papa, and make it. They walk car. Make you for bear in a good car, bear me and son of him. Now, a cheap driver, no. Or no, said, we didn't make you bear 1 year, son of most of cheap. Car, a corner of 2 for me. It's first, and will be up. But that's why you drive the piano. When you fit up. Could be say with me, with dear church. And you know what's so broke? You 3 days for by your driver. Driving school. What called driving school for? What station? Why a driver? You're cool, a woman. What dear share for 4 number bonton? Share. You probably electrician be my friends for me. Electrician for a year, one woman to me, I know. I'm a politician now or one team. So, man, Obano, we need 2 hours for your said man. You glorify certificates. Young my Muhano. Young Potter Muhano. Ubukra, a boarding kata. And one here, but your practical knowledge. China, no one, and in Japan, no one. The Aboriginal Tony, a do bit my and yet a woman. Create a more to certificate. Me back to school or China. Practical, on computer into this one. Two computer no pass. No assassin French and Sabrina. Was an idiot. Yes, a book. You shouldn't be on. So I say, yeah, man of the education system in yet. I didn't pay for you because one was about the corporate. Or Yaria, your hospital, and the Baba corporate. So one got some yellow monk as a super. Rather than a sister, one say, I didn't want me at your mountain.
ɛno deɛ ɛyɛ adeɛ hadwen paa o ɛna meka sɛ constitution na wɔsɛ wɔdie mo wɔsɛ yɛfa tonton sansan ne yɛde nam kurom constitution ni nyoo wɔn de bua kwasi o Ghana fui saa politicians no wɔn mu ɛna NDC ne MPP efa wɔn fɛba wɔn nti no wɔn nsesa ne da makoma no atum ɛwɔ so bu wɔn wɔtɔ wɔn agye yɛs gracia kyɛ ni bi akyerɛ deɛ mfie aduasa wɔnya 1 million da no obi akɔgye 400,000 600,000 as gracia wɔkɔ afeni ama no na hwan na wɔde wotu yi woka wɔn si loan hwan na wɔde yɛ ma no loan wɔn ntumi ntua mo wogyina hɔ no $100,000 wo wodi adwuma a woyɛ sɛ yɛ ma $100,000 wosesa wo nipa do wo abɛfa wɔn mo na ɔfa me ntwa me target nyɛ sɛ betuma bie adwuma wɔ dan ne nipa bɛfa nipa bɛ 2,000 me ni so ade hu ni yɛ ma saa $100,000 me bie kwa na boro so so ɔte ase ɛfo wɔn agyegye yɛ value wɔn mo ɛkyɛ yɛnyɛ titi kurom ha they say when you enter politics will be a come no watch that dear but some say e osum so no mo so idea from volunteer work obi aka catch so or a liar obi aka catch say or your truthful say you so your truthful one more ayi no mo de bo hon posters the application for employment what the poster no bo hon work campaign na ko compensation what me dey do my here Adwenpa muti ahenkan 93.3 FM. I think say Abrempong Anamom Tuo matiatia na de machia fire. And the machia what you come to fakan. What in na mama brown or abo mo acheja ako. Because the mubodi aminwe dan kwaku abo mina o ma ba show you so. Then the ora Michael say wusu I never show you so no. What said this is what we call fire brand. Whoa. Said the assembly no. Onya fe no ba to said it. Obeka ni said the tie pepepe. No fa me ni woni ankomo twetwe ye wie no sesi a wo as a person wo fefri asantemem wo fefri appointmentem adwuma ben na wo da no adwuma a me da no Allied Security Services a security company okay and I work case consult and management services case consult on say legal law and debt recovery on so buy card but two would be banks and near you know said we could do no one to enter a car and we the brain now you share quiet faswa the budget scanner and the amount with a commission and I'm a heritage in term company limited so construction to a new market see MENSAH and our dano sabi previous asha so ka say we need biba a wo fie kura biase inti entreke se ben anamo ben na otutui insi yo ben na unya yenti a otima rise a oye CEO eda nnuma kese MENSAH no Ghana odi adia nipa no se wo ye wadwen se wo pe bibia ya obenye bibia ye okay metna se ko se me machi ni bi me papa agu me maame ono ebi wa he de behwe oh it is me maanye me ho me nua na manketwa ebeye bibi eti me ebi ana me dwene ma dwen ne dem tim se kwan be na fa so wan fu ani anto wo fa bi so de ma fani anto wo fa bi aso me ye modern say me se me kan Bible me kan David story no I think 2 Samuel chapter 6 verse 24 go here how na so me kan ya na me share me ho na okron se me se David you be antre do de wo ye no aye de be ye famous de a me wo se wo so be ye David de ni bi ene one ene me something ba bi am pese o clarify kakra e ma me ya sase no wo ka se wadamfo bi sa akode e na sabin preduasa okọ wi alole fe answer mo di free kede e bankran ha wo beto to abo so otimi di call Lagos eto aso ko Germany e di call Holland nti obabru bi su ti a ba fa se na me so mi ko wi alole fe nko nkran ya na odi krono enya de papa okay me no kasa wo peace FM say there are two types of lies, a positive lie and a negative lie. Trim Positive lie and he say nyagopon ankasa and start a positive lie osuma Samuel say won ko Jesse e fi no anko no nche na ma no ba so won me wo here wo Israel and Samuel say hwe
Onyankopɔn wɔ hene so kura wɔ isɔre yɛ wɔte wei na sɛ wɔde wɔpɛ sɛ wɔnku me wɔ hene so yɛ na mekɔkɔ sɛ wɔnkɔbɔ dwa sɛ wɔmmra na wɔmmɔnante baako a wɔ hene wɔbɛku me wɔ sɛ ka kyerɛ wɔm sɛ wɔbɛba afɔdeɛ. It was a liar. God perpetrated that lie to save David and Samuel from the king of Saul. And in yes, we never purpose our physical near the yes, we could yes, can I got to be a bar. Now they are called Mensa. My Miss Robin. My name is Atia. Now the never coverage. No, and Madame be friend. Everyone say, what's what about Chiro? No, Jano, Abagana. You call Lagos of Jano Bagana. And the Mequana, we can't get on offer. One good discount. What they are coming to, and never sit down. We be here. Then you go fly out here. If you can't come to Macabo, come with them, you pass on my income, you probably do. You offer the pie. She can't do be far. What they call Yak dear drop a dear be yes, it will be book or no so may I die. I'm going to talk with me. Saturday, we have a pesca. So good years can and the coach snap the dinner, the rain, son, and for the Chinese cemetery. There be that. They will pepper for this kind of baby. Not in the moment says secure no one for my dear Papa no, but may I say a Marancline. First, no castle bank line. Now, I hope I pay no one of more. One of more. Into all regret, say, Sakodi to Sana Mono, oh, a brabun fin baby pain. The word say we could read no ya le ha me be papa no da bia no wo hira me because me tu kwan ya me bae no me start here do no wo na me best ko che no best cab me best wo ko che no yes odi ayare ko sem na mabu no wo mo nya mo adwene say e be ye yi wo mo fa bibi so mo mo ne nyame enso be bo mo amara yi se me o se usu abeti ha sene me metumi abaye o se usu a meti a me yesi o company dia obi abetumi ayi bi edase nyame Israel pa opani o se usu enu aka so no enne nyeso obu ni wabon fi obo twena ni hwe na chi na ohun ba bi ofiri ene ne ba bi wadu a amfa no ho anto ne nyansa ne nim de so obo no ho so ti ho so bo ho so na mo gidi onyankopon mo se ebesi uye midin dia chemkwana na menu Abrempong Ghana's International Club Bonia and now Fedua Gia and Kan Kwame Boa Abrempong Anamom Tuo live on Ahenkan 93.3 FM. It is one of the best radio programs in Ghana. Nipa wachichini benchi na here live on Facebook. Inti if you are the bia jibre who tells you now what trobi go now the big go what retentive memory so bit match a good trim no but my record so record bi ato na de atoto brown na mogidi se Abrempong no nso be dia dance opani was say we su edase yankopon sha bebre thank you maka kyerɛ me ho sɛ daakye mɛyɛ nipa titiw mɛyere me ho abɔbra pa ayɛ bibi sonko abɛyɛ Abrempong daakye na wo nso mo akwada wonyini obeto kan wonama na obisa kwababo enti tie Abrempong Anamom Tuo yɛ dwumadi a yɛde aba Ahenkan 93.3 FM so efiada bia anwumre no so kosi no nwotwe odi Ahenkan Kwame Yebo a ani nipa titiw nipa kase a wo mo yɛ bibi papa gidi abayɛ titiw Abrempong na ɛno nti obi apɛ o mabrabo mu nsamatie no betwetwe komo ebi ti sɛ mpanimfo a o mabeti o man so pɛn mmrahye bedwafo akuafo ensentwafo akase asofo magidi nom abetwetwe nkomo Abrempong Anamom Tuo ebehye mebunu nkran hye mebunu den se daachi obetimi aye kase abeye Abrempong enti sane so eya Ahenkan 93.3 FM so efiada bia nwumra no so kosi no nwotwe odi Ahenkan Kwame Yebo a akwada yeso a wahunu ne nsa hohoro nti wone mpanimfo to nsa didie no wono no wotena dwam Abrempong Anamom Tuo ye na msa dwumaje so behye mebunu nkran hye mebunu den se wonyiri wo ho mo bra papa na daachi wobeye nipa akase wobeba abaye Abrempong kai eye Ahenkan 93.3 FM so efiada bia anwumra no so kosi anwumra eye modimo na mi hu say no eye modimo mi hu say no eye modimo mi hu say no modimo mi hu say no eye modimo na mi hu say no eye modimo mi hu say no
Sano was a ready and anonymous Manima Anima Sumwa Opinion Cassia Abrempong Otope Ora Michael Osei WUSO and now this mama what Pepe Zemi say who the other bad was some about doing why back on opinion Tessom what Tessom a convita be at there one and this out opinion Casana Yedi Kalkura Busan say when Ora Michael Osei WUSO was it where you're here babia I want to tell my kumaso why you were here babia ya tetin well crabia say na obe pm wa krabupuni mantemu and a story in the chas ye Yakupo shop in the Cassiano sir and now so what penny na one atem kwana no numbremu kila bubonia ora odi anka kwame yaboa esin konya no aka na brabo mu sam ade akyere yan obia agere de emabru na ju amode no na aba mu baivu aju amode na amanyofo aju amode wa papam baabia tosem mami ma wakonya na so mremu bi na yeni komo 0201 944 485 0201 944 485 and you Vodafone no I also bet me abaso I was 0554 820 910 mame for odi kan mo hardwene e mo so da bia mo try da bia no mo bia wu na wa ya fa jawai na kupo de kuba da bu sam de kum ambulance na jeje yan o jeje yan ba wuna aha mamu ajo dinu bia ga safri ya ni abofi kwa bana bagwa dia papia simpadu mba ai ananu bi na mehwehwa wo mahu no kre na se bu a ko me ba bidu na ade asa Sajmo mboko nyame adom mboko na kuya no so akoduru sai ekoso mo entia mo anna na ka mehwehwa na ka mababa hye na mo be pa mate anyumle yanko yeda nyankopon ase eda yen papa odi ankan ase ene papa on MECHEAL wo se WUSO ase oze wa me wo se yebetumi aye o kasi yebetumi aye no krese wo he David ablabo ade na dia to ho men so we hwe ye kan se ode ni dinaira you know yan to aswa ya kan ne da beshem eno kre ebize ablabo no se wan kai obi die no wan fan to de ho a onsu ntimi nko wanim ebize so wo hwe obi di kan jawo nti wo sia ono na mo tene o kan se yenko odi ankan chen ebize wo bra wo ka se yemra won chen na bibia wo ya yenyi nim no yemra na kire yen we say timi sia e wo won chen a ana ne yenso ye hwe no yenso ye tumi aye we also be sia djuma na wan ko ni pa ni chen na wan ko di na ase na ono wan ti an to no bo ase an chero ko ye be fa so ade ono chen no be ba be ti so no a o ye den untumi nye nti ye mebu aye ba no ye ye ho se yibetimi ye sua yibetimi yugunu ye be bre ye ho ase na ni obi kura no ye timi ache se ye ntimi yugunu za de ni ye ezezu obi akọ school obi anko school de mo da ba ese so ko school ni nti no no gwango school no mo no ebia ni okura no so esofine ono no de na ko school no enso so obebele no wan se di school sam na to nchen na akọ sua ni na wango school no eno so ya se fofo ya yade ba ko na waboso no ya yade ba ko pa no minim awen no se wa benya wo se no kre asuni bottom down manim no kre ndi se ye hu ha ye ha ono ho no na se ne papa ne kan ye no ye beti aka tre won se be ye ba ye nya hwe ebi se school fo na ngaza o mo
yes, ye can qualify woman. Obi betumi akɔ school nyansa pa edi nyansa woni bi na se wo fie nyansa ne o school nyansa ono akɔji school nyansa na ɔde bɛ gagai krache mu kra wo mu wa wona fie no so wonim dia wo na so so no so ku sema no ndi dia meka ti mi no ma etie ye ne se yeti ye fa bi afri dia mpanifo yi ekan mu na omo so edie na omo so omo ye yeti yana tu alamo na dachi ebe mama hu so de ye tie ni yesu ebe mama hu so mfa so na obi otente ono so dem mfa so na obi nya free bi so ebi amayo fo na okan no ye hwemu de ye ni to forma amayo fo om be go adwuma hwe ye adwuma ye tasia eda so aye ba beje on fa nya hwe ma yen enso beje free da ta nche nipa ye tua ye ka no ye nipa be 20 a obeji mu 5 de enyame ankantum no amada tabotra obeyi wadi wakwatrefe no abeji kana kodi nyame enshira mo wakasa pa kafra wajan so acha ojini ba bi akasa free ofana ne ya ofana ne fata mo ai nyame ya ne kasa ne wa papa pepe asimpadu ne kwan so wadira ayo kumayo na wodi kura no yene den yenya udeni uye bue odi yenya udeni uye bue wodi ene ne vogiri ne to ko so obi enye sika ya me ya ni mri o yo na fa so wo bere ye no a wonye sika no ya me ya ni mri sika nyamo so no ano ni panso wo na bro ho ya o be ko wani mpa nkosem apara mo aka no aye me wanwa na aye me eja me dinu ho ami ni fiase na akamu aba bebre na me se me de be tin ne ma no mo na obanye be bin so ejira papa me da nyame enhira so na won kan ho mamu adwo nyumre odi ba bi akasa fi wadaroma mejo so ye premiko kwa na me kasefia prade wadaroma prade fo ho ye ejadom obia ho ye edeja na se aye tie wapanyika se minia eja edu fia dana man tena radio ho antie sa program we ya na ese master cap mana me ndwem minia aya disunyade pa o nkosem kwame ebo ade adivia ba kala bubunu ya wa ya de papa ama ye suade ma ko ewo nyema ode ebre ye ni na me wo man bi wo fi aprokuma ase o ye fitani ewo odo na ye fe no master tawia master the whole Ghana make say chuloki jeep so kudu uka ba no wantumi anya ho adwuma na wonye fitani ana aka no wonu yare a obetumi asa papa no osuya bodua adwuma wo ono na mehwe na me de sem ho de edisuya spray wo do na I see because papa no wo hwe nkwala wo shom o tro madwuma na obehwe ka se si wonu ma wo ye hu adwuma ministers MPs ka sa chuloki no enye ize se obi akeke betumi aye hu adwuma nso ba na papa na ye hu adwuma sabi wa papa no ni din komo si manko sku manko SS omo musia technical manko sia bi bodua ena mkosia ai ena odi ye adwuma mo ntie ye se ya modi eno potu kwa na oya branti oya adwuma ye ni o obi akọ school technical school onim hu ye fitafo ye ko sun adwuma die ebi mu free school mu ba na o ma be hwe ye ene ya tretre mu di we sha na yi si wena okwa na babadie nko o me se me joano me kosua music am kosua ye no machine ya pia so yi trumpet ya mammo bi da keyboard ya mammo bi da eno ane si ya chechem chiawe ne nko na mdetia timi ni mhwe ti adwuma ye bodua fo kwa o master no o se wo se wudi nti wo no te wo no wo kyerɛ
wumpo betutai ubetu engine ubeyesei sɛnea ɛbɛyɛ a wo ho bɛyɛ den na watumi ahwɛ adwuma no wasua ne yie sisi a no yɛka sɛ school no deɛ yɛgu so a yɛrekɔ obiara pɛ sɛ ne ba ɛbɛyɛ MP ɛbɛyɛ minister ɛbɛyɛ regional minister na mmom yɛn so a yɛntumi ankɔ school no bi no ɔmoma yɛnyere yɛn ho na yɛnsua adwuma neɛ ɔntumi nsua adwuma no nso ɔnyere ne ho na ɔmfa ne nsa nyɛ kua adwuma kwasɛm na kua adwuma no sabi pension pay na mmom wokɔ adwuma sɛ wokɔ fuom akɔdɔ a yɛnhyɛ wo sɛ woabrɛ enti tena ase woa wo na woyɛ w'adwuma wobrɛ a woatena ase wommerɛ yɛ a obi nyɛ wo enti sɛ bɛn adwuma a 12 o'clock na yɛka kyerɛ sɛ yɛama wo breki kɔ na kɔdidi ɔpɔn woyɛ w'adwuma no wotumi de wo ba nkyɛn egu gyem wodɔ nyinaa na wotwerɛ ho wodɔ nyinaa na wotwerɛ na wodi bi ɛntomla ɛmmɔ du mmienu no na adwuma a wayɛ no na obi ɔfisi foɔ deɛ pɛn na ɔmo de sisi yɛ na kua adwumafoɔ deɛ obi ntumi nsisi yɛ anytime bi aka sɛ ɔbɛtena ase ade wahom ɔbɛgye wahome kwasɛm tam bi abɛka sɛ ɔbɛda bi ɔbɛtumi ada tam a ɔbɛsɔre wobɛtumi ayɛ w'adwuma enti mɛbu no ma yɛmfa yɛn ho nhyɛ kua adwuma no mu na yɛmfa yɛ adwuma sua nso ɛnyɛ adwuma mebɛsua adwuma wie nso mesan yɛ kua adwuma medua kookoo a menim sɛ daakye bi ɛbɛboa me sɛ sɛ bi mebɔ kɔkora mpo no mantumi amfa spray no anyɛ adwuma a kookoo no mɛtumi asoma obi sɛ nkɔte mmerɛ me na matua ne ka nti mɛbu moma yɛmfa yɛn ho nhyɛ dwumaden mu na yɛnyɛ dwumaden sɛbi mɛbɔ kɔkora na woanyere ho na sɛ woamfa wo wanhyɛ dwumaden mu mene akɔa me kila bobɔ no yamadɔ no wɔ afotuo a ɔde ɛma yɛn ɛfia da sɛ mantumi asie saa sɛ mɔyɛ na ɛyɛ meya because ɛyɛ adesuadeɛ paa a wɔde tu yɛ fo nti woyɛ bɛbu na wosi so a ɛnyɛ wadwene sɛ sukuu nko a ɛna tumi boa nipa ne kua adwuma nso wɔbɛyɛ kurom anom a wɔbɛba bɛhu dan fɛfɛɛfɛ ɔmo mu dua kookoo ɛna ɔmo sisi saa dan ɛbɛyɛ nwanwa sɛ na ɔno adwuma bɛn na ɔyɛ yɛ a watumi kookoo ɛna ɔde yɛ saa dan yɛ si hɔ nom a obi fi nkran ba a ɔbɛgye na ɔdɛm wonya yi a ɔbɛtena no ne n'ahɔhoɔ ɛbɛgye de som wɔ mu ɛnyɛ biribi a ɔpia adwuma nti mmɛbo yɛnyere yɛ ho na obi te nkran sɛ ɔno nso wakɔ sukuu awie wayɛ bi ɔba wapɛhu yɛn no ɔno nso ɔfɛre yɛ a yɛwɔ nkuraase no yɛda se na ɔnyɛ kurase ni obi te kurase a na no nkyerɛ sɛ wo a wote kurom no ɔmo te kurom ɔmo ba ɔmo tumi bɛtɔn ɔmo nneɛma ma yɛn na yɛyɛ tɔtua ɔmo ka adan nti na yɛyɛ tie kurase yɛtumi tɔ na adeɛ tua ne ka na ɔno de kɔ wo a wote kurase wobɔ ho mmɔden wo nsa yɛ adwuma nti mɛboa yɛwɔ kurase yɛnyere yɛ ho na yɛnyɛ adwuma na yɛyɛ adwuma a yankase bɛnya mfaso afiri so kwame medana ase yɛfia da bia ɔma yɛntie program wei na yɛmfɛ ntu yɛ ho fo na woawɔ baabia nso a wotwam a bɛtie saa program wei bi atena ase na tie na fa tu ho fo na fa yɛ adwumaden na daakye ho a na bɛnya mfasoɔ yɛso yɛda ase papapapapa nyankopɔn ɛnhyira wo ɔbanyini wani odaruma vache mwate yaya no se ya wie part 1 part 2 na ne de to aso njeza wadaruma di be bia gazafiri atia sika wuram sika wuram mete unka che kakra o na se me problem now fachami ano so ye sika onwura mu apa me say la jo personal number nyame a o ma o sa age no se pa Abrempong Anamom Tuo bra abo no nyame no won hira o papa amen hira wo di bebre amen
ne nyansa nso wɔma o Solomon die ni amen na da bia fiara bia betre sa Abrempong Anamom Tuo na yɛnhia biribi ntonturim na miska wuram de na nya biribi afiri mu papa na papa no so a Marco WUSO obeka nsɛm no papa nyame nhyira no amen ne ɔyɛ no korafo papa ma yɛ ni politician for chi bibiri we dey grow akoto aba na ma de wu yɛ no nya wotumi ayɛ honhom no emra wo mu ewiase nyame a ɔbɔɔ no adwen ni afɔden a ewo no mu no wɔde bɔɔ nti so wo yɛ kwadwen so betuma yɛ bibi a nyame so betumi anwayɛ na yɛnya politician na yɛnya abadwuma ɛyɛ no kura sɛ abae obu adwuma mpa obiara sɛ dɛ ɔkɔpa bɛadwuma obiara sɛ ɔkɔpa bɛanyɛ yɛ gyaade sɛ akuafoɔ buabua yɛ deɛ yɛsɛ akuafoɔ nneɛma bɔ na akuafoɔ deɛ yɛ nneɛma bɔ yɛ deɛ ɛnyɛ ɛyɛ papapapapapa nkodi ne ntoa so nti nyame mu wɔ ahoɔden wɔma onyansa ne da biaa tiara yɛntie saa program na mehia personal number yate yɛda ase bebree sika facha me why sabra biem aha mamu adwo anyimra odi baabi akasa firi wadaroma the friend Kofi Isaac Mekaseki Achim Nyame so de won na da biara da no ntonko mponso anyimra me yentie wadaroma anyimra die na mishia na misema mu amen waka sempa musoma bu adwuma papa asemo okay no kure enne mabuna ya ba ye mpebere ye gaga ye kubi pa yan wan si bianta biankese ya koto mi yeshe eno se o se one day burger 7 gentle 7 days poor ya sem ana leaders for no mudi enim no so kaka so no adwuma bia no kokoye leader di enim bosom no so a no tie efikedi wa we de bobra na mi pramo amen yeda se usu betimi aba Abrempong Anamom Tuo so no ai dwumadie se wantie bia na ye wala ti me ka kiro se da bia fia da bia no aboabo ankora ni nyina no mankora ni nyina ntie bi ai mantie na koka ntie bia unko utie na koka cho untimi chechire mu ye timo mu ntie bi 0201 944 485 and 0554 820 910 brem na yantoa eye eso ewofi Abrempong Anamom Tuo na yeguso a yede edan wono wesi a friend Peter na Peter se owo abenase na wose de papa na ka no to na kuma so pa ne mom wo hu se enkachi ai se wose wo kenten ho ai Peter se enkachi ma no ai watie papa na futu sem no ama ne ya to na kuma so na chese Peter be fra se anya ensakyiraye aye no ma wona bora bomu ebie mama wajo anyime odi bia kasa free ebo asema keke ya bona ti say yo ya de nyame ase ada won network ne nsa anya adwuma bie ma na ma hu se ase tun no bi ne namu su kakanga kra yenko na mfere no ndo fere Ora Michael WUSO yati yati yeda se yeboa Samuel enso de no no chese owura eye Michael Osei WUSO na asem na waka no eto akoma so papa onya ye obetie biem yate ye sanso e de beba mamotie simu de mo beka no eno ane ye yo ai eno ana ye na mamhwe comment ni bi so e wo Facebook we see afa no Jerry Donko ana o se medama se papa nyago bonhyira mo
motuafo Ghana mabunu sekia daswa ne ekoswa ne tie dwumade bi se ya ekie nyina yebenya adwensa kyera na afeye de abrabɔ no ase yensem ne abɔ amanoma akoye de amayen we nso eye aswase MC ana ɔse dwumade we se mi rate a ɔhu ana yɛse me ma percentage a eka ye 10/10 ana wɔde aba ho simple tie I was saying 100 so 100/100 chese dwumade no edi dem pa eye nana Abrempong MENSAH and also at the Abrempong MENSAH kafra nana Abrempong MENSAH JB and also the boss a wonderful dwumade no mamu adwa nwumere din ba bia kasa free that's honorable Mr. Isi Adwenpa Chamai na poma nyame adome so me hoden pa yetie Amen. You know, independent candidate, you know. Not just I didn't have chat not to. Hey, social media in Java. Hashtag and hashtag Odi Anka Kwame Abua 2024 independent parliamentary candidate. Afa. Yati. Yeah, that's it. Oh, endorsement na neguso ekoso no. Onti ase ekura betie ni. Facebook na me wo. Wensu Steven Boche se wono enso so ewo Amsterdam ana otie en edifri. Ora Steven yeda se pa. Eye koso a hwe. Abrofo ni nyina ka kire wo no mo. So mo hwe program we. Ewo mo se twi no mo nte de na mo wi a na Steven wa bomode no a kire ma kire wo no mo. Ayese abrofo ni bi musu wo no ma ya na omuso so wo kire omo kakra omuso hia futu. Benim se wo fa ho no mo no fo no. Bi ka ho de a se abrofo se ho ya obroni hia ni so ho sabiu ana meboa. Obroni a ono so ho kire no. We say kan ma chiamo ya frame Kofi Isaac me say achem abenase yakopon chiamo papa ni dwumadi a eto akoma so na esem kuran na ma rekekere na ema yentimbo abrako yanim bi sei motimi edi aba yakopon chiam pa di so bebre na wom na saa dwumadi ya mesumatie a me frase na medimu aba no anase munsem no atu anamon was from today I will say to myself, I can do in quote and what they abba. Yate opanyini wakano so de obetimi aye de hia ni gidie. Opanyini samo oka ye no oka bebre na media mafa no o shase ye no and the tom akoma so. So hia ni bia ufti akura bi ase na obepie mu anka puni man nti se wo so me Kofi MENSAH me so bi yo hia ni bia ana wo hiani babia na metime kura ase wa santimantem ana maba chimmamu migusu obo na mebon so akoduru babia wo se mebon no na wo so mi hunsa enyadro eye modemo na mi hu enti anyumrei enyadro eye modembo obuo ni anidie fama mpanyini okan ani abotre faka wa brabo ho no kwaridie manini mutitimai eye modemo na bon wo so abrabo ni makowom e makowom akikadro ni nyina wom ayesa udi aduane bi no na makowom no udi ommeye na fifire sane o sabira huni mu sone na wonu mu hyehyew na so na da so di sana tie nyankopon kan ho na wonye akoma so ade siade mfa ma ye ne
ɔno nso ntɔ supangu yɛmbra yɛbrɛ yi so na daakye akwama bia no yɛso yɛmɛyɛ abrempɔn na yɛmbra abrempɔn Anamom Tuo so na yɛmɛka abrabɔ mu nsam na ɛnya de suadeɛ nso fa ma nkyirima na menhyira wo sɛ woyɛ so tie na so wotie dwumadie yi na wo so wagye atom kɔsoa ne kamfo bɔ wo dawuro fa ma amanfoɔ ai ma wo nkoa wo ntie wonua bi kɔ amanneɛ mu wonua bi wo kyere no na bama bu ma no signal no sɛ dwumadie wei wɔ tie a ɛbɛboa no dwumadie ne din ade Abrempong Anamom Tuo ɛyɛ fiada bia anwummerɛ nanso ne atena ase kɔsi sɛ nɔnkoro no ɛbɛbɔ ɛnkɔma no yɛwɔ part 1 part 2 part 1 no ɛyɛ Adwenpa Hene Kofi MENSAH mɛmɛtrɛ mu ofia no ma na agya me dɔdɔ na me daadaa no na me tɛne no na me nwanwan no na me timtim no na afei me wie na bibia da mu a na magye mu de ama ɔpanyini kɛseɛ owura odi ahenkan Kwame Yaboa the international killer abubonua atimkwa na nonum brɛ mu abo zegeman no na wɔno so de nkɔmɔtwetwe no ade atoa so ade amaw yɛwie ne asaba fie na afia asaba toa so ɛwɔ hanom ɛno ɛyɛ menim atiefoɔ ne abɔ nkɔmɔ enti dwumadie yi hyɛne nso na ɛyɛ dwumako bi adaroma ODI Electronics yadana siamu na menhyira no na daroma ne ade dwumadie di bo ODI sɛmen ka kyerɛ wo sɛ ɛyɛ TV na wo pɛ laptop na wo pɛ fridge na wo pɛ deep freezer na wo pɛ gas cooker blender kettle washing machine ceiling fan standing fan iron heater ne nyinaa no ɛyɛ nneɛma wonya no wabrabom ODI so de bi aba bɛgye wo deɛ kama na ntimi ɛmoa wo sɛ wopɛ sɛ wotu ɛkɔtɔn a ODI so ayɛ krado sɛ wɔne wobɛdi dwa paa wɔma ha ho kɔnkra puni matema na sɛ asatematam wɔde bɛtoa wo wasan so ane edi kita ho na woyɛ nokwagini ɛdeɛ a wɔde nneɛma no bɛma wo na watua no kakra ai sɛ kɔba sɛ kyinyi kakra wɔ ho deɛ a ɛne ɔse ne atuatua ɛso nam de wade ama wo tie fi bi ani ho ODI Electronics ɛne ahenkan 93.3 FM the best in the east adiatumu amantam na sɛ dikanfoɔ ebutu atim aboabo dankromo ana omienu nyina no ebutu aya 0550 900 600 0550 900 600 ana 0546 557 175 0546 557 175 ODI Electronics yadana siamu na daroma sanso na usu betumi aba na usu atumi aba so dwumadie no asene na timi enso aboaye pa etuba ya marketing department no maso ya anaba nka fiduam ya no ma osi dwumadie we wanim amanfo age atomo etubo wadatade udawuro ewo dwumadie su a wawani tuasa nya de sɛ bi predu asa bɛbɔ ka empo ai kan anom ne dwumadie bia yedie obo dawuro ewo dwumadie cross a ha ado anya de sɛ bɛbɔ ka de biara da eneme ntontia ode eneme ntontia keke na efiri wo kyena konfo dwaton de ne bra ne yama wo dawuro emaw ne hu adanse abɛfiri ase adie abusuafo aha na brebe ma kwan ama enne Abrempong Anamom Tuo edition no yɛde ebesie na aboafo ɛyɛ Kwame Asante na daruma ɔde ekɔ Facebook live ɛna afe YouTube live ɛna Owura Billy enso ɛyɛ technician on duty ɔnso keka nneɛma bom so hu eturu baabi no na sɛ machine ɔyɛ stubborn kakra aha ɔba na ɔbɛyɛ magic kakra bi na kyerɛ sɛ nneɛma ɛdedam asedan kɔma aboafo ɛnkaeɛ no enso enyina maka kyerɛ sɛ videos no ɛne ɛyɛ audios no mo aya na mo pese mo ankasa mo onso mo botie no taxi drivers for no ɛyɛ schedule kasi o mo mara mo ban ka video me benya video ni bi e de amount audios na pa ye benya bi enso e de amount na wankasa no wo ho no ma na wo bɔ na wutie na ɛhyɛ unkuran na oso wo de etoto abrabɔ ɛho na noma akɔ enkanya kopɔ ya atoma
yɛwɔ dasane deɛ ɔba no ɛyɛ kikim ɛyɛ buoi ha dɔ wanti a wayɛ wo ho mekɔ saa bɛ deɛ mede mo agya international DJ ya endorse opewu mpeu wɔyɛ number 1 yɛde mo agya DJ Fish na wɔde mo atoa so